Kukurudu. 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 Mo mayade. Ye frɛ me Alex Kofi Adumensa. Rofo frɛ me Echeko Abrantie. Bɛma me ho ofɛ na me di na de. Ɛne sɛ ne mu hu ye wɔ ha. Na ye ni abre. Ni aye bi pɛn. Ye bɛsa ye. Ɛne sɛ ɛyɛ mfie kakra atwam bɛka sɛ ɛyɛ 2016 no. Ye nyina ye kɔbɔ ntoa. Ɛde ma ɔsono kokoko. Abadwakuo ɛyɛ MPP. Man na adodankwa Akufo-Addo bɛma bɛsimpiri mu. Ɛnɛ wɔyɛ president. Deɛ na mehwehwɛ no. Yɛnso kanea ɛmfa nhyɛ mpaase ne mu yɛde si dua no so. Ama no hyerɛ ma obiara. Dawura yɛkɔbɔɔyɛ. Na adodankwa no n'aban ayɛ ne saa pɛpɛɛpɛ. Yɛhwɛ ɛyɛ free SHS. Napo afa. One district, one factory. Afa. Kumfi pineapple juice. Afa. Ghana railway sector. Afa. Ghana Rose. Afa. Pokwasi interchange. Afa. Oh, teachers allowance. Afa. Nurses allowance. Afa. Afa ni santino. Na kyese yesi ni subio. Fi se enuma da ɛyɛ da yesi subio. Ɛno nti ɛgya kwa branche. Minimini ano. Yaka ye ho abom sɛ ɛyɛ 2020 die. Yɛyɛ adwuma ɛde ama na adodankwa Akufo-Addo ɛne MPP aban. Amoma sa to adwuma no so. Na mo hwɛ adie bio. Sɛ nyɛ yadeɛ kɔdewe yɛ bɛtɔ yɛ so a. Anka o man you be sere de ne safa ne fuso nanso kakra mpo no wadi ho no kra giri ye se onyame aturo ne din e wo pam no enunti ye sa ko bontoa atwe dom afi etwa mu no wo ma ama no aba be ka de ye wo no ho na Ghana nyina hu se ye nya o man panyi bi a odwene o man no ho na ne nyina mu no afi yaya nyom enum ayaya ne se afa ne se waye one district one factor se afa enti yen ya frɛ agenda 57 na se wuhia me na aka agenda 57 no nko a me nyeso eye ejeko agenda 57 ejeko agenda 57 for the Nana Akufo-Addo. Ejeko agenda 57 ejeko ya media ana agenda so enti ejeko agenda 57 for Nana Akufo-Addo bemba basimpiri mu media mo ase media no so akeka o mo se mbobom chidom ne ya adwuma ne ya de aboa oman ama oman akonkan enti nsantro fo amoba ya mi hira mo monta asem ni mai man ko bi ase bia bia fi de onim kono ye de ni gira trene ano media mo ase ya mi hira mo ye be hia 2020 na kokotoaba hira wadwen toaba na otoso atumie na Ghana kan no ya koso atoaso Ghana school no onana bia kobi waba benyi aye panyimpa awo man mu eti free SHS no de yakobo hu dawu afa printing for food and job afa printing for food and job afa free SHS afa na de tie no da memu se wasemba mate ye NDC na afuma na se joma hama na aka na 2018 senya bro PMP ko mo se bo NDC for 1 million votes ne wo sa twu asade akọ 57%. But in the ye nya do be gina rings mu a wo opponent no bonu ne hwehwa uhwehwa no ye nko so a odi ho adanse a kire ne nana no akase papa no ko bro pu enye se papa no ne ko ya ke ya pai empai ne na pai kira NDC for ye Ghana party ye nuanom ye papa no ye maame no ene wo
yɛnti bi nkasɛnteɛ wo nanso nnipa mmienu to mmirika ɛyɛ dɛn a baako bɛdi kan ɛna obiara so wɔ amanyɔku a ɛyɛ dɛn ɔbɔdɔn me nuanom bebree ɛwɔ ndc mentaa wɔn me ne wɔn yɛhyia yɛdi nkɔmmɔ na ɛgya kɔ aberanteɛ bɛrima me ho ɔfɛ na medi na dɛ ghana nyinaa deɛ baako pɛ obiara so yɛgya kɔɔ na yɛbɛtaa n'akyi na sɛ yɛtaa gya kɔ akyi bi a ɛneɛ na mede ba bɛtae Nana-Addo Dankwa Akufo-Addo Nana-Addo no ɔma abɛn mu da 2016 de ba deɛ pa no hu no Nana-Addo no a 2016 bi di n'akyi a waba abɛn mu ne bi ma 20 wo saa bo n'akyi dɔm 2020 deɛ ɛma ne bɔbɔ ne ti dɔm ɛne sɛ papa no aberɛ biara no wo sɛ ɔda bɔkɔɔ ɔka asɛm no so a ɔse mɛyɛ mu nsɔ me nhwɛ mɛyɛ ewiase nyinaa yɛ sakatu titiri Ghana bibia bɔ nyene nnipa nyinaa gye tom sɛ daabi ɛberɛ no adu sɛ ɛsese ɛsɔ no hwɛ na mehwɛ abakɔsɛm politics a wayɛ na ne nananom ayɛ bi da no sɛ ɔkɔtɔ wɔmo anoma ɛti ne sɛ sɛ yɛtumi sɔ no so hwɛ na baako nkyere damfo ne sɛsɛ nyinaa yɛbɛbɔ ne ti dɔm na ne tiri mu kɔ no ba mu na nhyira nka nyame sɛ free SHS na ɔkaa sɛ ɔbɛyɛ no a meme kɔbɔ ho dawuro wɔde bae na meso me tutu anammɔn ɛkɔɔ ne fie ɛkɔkɔda no se sɛ wahu n'anim ase na wɔde ɔfie ayɛ yɔ ɛna Ghanafoɔ baa yɛkɔ magazine yɛkɔ kurofrom dom yɛkɔ baatoma dom yɛnante bebree deɛ obia ka no sɛ afe 2020 no afa ɛyɛ aseda nko a akwanti ɛda ase